asem ebeba debi ai asem kese eba franka ena esisuo ebusuafo ensemu a ebubo eba no Ghana for dodo na adwen eye wo mo entanta ewo enyoma bi enwu asisi ekoso asisi no ba no se wo bi ka asemu a na chese wo dwen hu anase wo suro se asem ambeken eye no kurekura mpo na ebia na ya baba be kano in a different way. All those say asem de wo be kan na so how wo be kan no na be kire kwan a nipa no wo be fa so a wo be je asem no edi asi afa na ye hunu the likes of yen kasa ye nua bema Captain Smart ne nsem wo kan ye bi ma numu no chese ye ko suspending no na me ne wo kasa diem nipa wo no ne de eje entrene e wo wiase afa na nyina bebia eni ye nua bema chese wo US abrochimemu Trini Jonas ai na ebusuafo se de mo amunim no ye ma ye otumfo a wote kokoso owo Asante Mantemu o chese wo bekasa ye ede efa galamse hu ensensem na enum no chese wa mubo edi na ye nua be mayi ekokote nsem no se odi ye otumfo yi ne ho ya kakra pa se wentimi ambobo enkrofo nu edi na hemfo a wo mo ehye na se chese omo etimi amakwan ama wo mo ensas wo matonde ama nkrofofofo ene ebusuafo wo twa wo mo ada paye panane nsem kan ya wo kan ye no eno ena de se dodo na hu se de waka etimi de tia ahemfo nketwa no krampo chese obetimi akasa ede etia otumfo na nkasa emu enu ntino eno enam so ema ye nua be ma bi agese ni video security ye wo social media so na wo bro Trini Jones ye dua agese wo bro ni dua di nkosua ne de keka ho bebeto abonte kwale ne de am no kasa ya brante wo dwane ne nemu mrika a wo kire mu agese ye nkrofo a wo mo ye the fans of Trini Jonas ensem a wo mo eka ede eche no na eno nam so ama Trini Jonas aba abonte make clarification e dia to nsem no so wono otumfo oseitutu the second nya de se wodi na te nemom na hemfo enketo nanso me ne wo ekasai edie ye de yani ekokopiemu wo bechem afo region dia ebusuafo wo mo ahemfo a ewo honom no wo mo emfa no ye bokokra emfa ma Trini Jonas ebusuafo wo mo susu ekum aboa etwa ye egunsa ede eka ho achese ni nyina ye duabo a wo mo ede ebo abrante ne se wentimi afani die amo wo mo na wakasa ede etia Asante hene ene ebiemu susu no bichimine na eno ama chese de nimguase eba be for wo mo enu nti wo mu gu ni tiri so nsa se ene ade enye dru anase ade enye no na enye eye abrante ne no na amadodo na ekate da bi eden ya na ekọ enti eden ya na emada enu nti no wo mo yesa nyoma we nyina na ebusiafo mo yinko video no mra na ye ba ye beto aso na nipa bi shisha akure ya chi na sabe sembuna won kan no ekofori ye wura Asante ma wura sabe ye ntina ho ebo bi mfa kasafin enti Asante ma wura sakra na kasa ko achiri sabe o kasa theater afo hene na na betem hene ene ne maame o man hene danso wa o na akura busuafo yi wasase wo firi bechem wo firi sabe atechem chidom abusuam sabe o me asrafo akura busuafo yi akoka beka wo mo ama sabe ene nananom ahia Tarisha kan sini nya akobenkro sada bi yewura nko Asante man ewura dina abamu no yesi ya tran ye fie ni atran hin fie ho na sabe akasa ni asori akọ enye yi o se ya amamre ma akura busuafo yi bonfo e ha akura ya chie o me akura duadum ama ne din na ma kotra ntentan abasoi eso no ana ya fra no internet social media ene ha ni abai sabe akura busuafo yi ni tin ya amamre bakasetia sabe atafo hene anso akosa akasetia yewia na se tu abebio ne kumnifa ne atrawa makura yi abo yewia dini aka nsemfuru ni atrawa sa na no monye na akura busuafo yi ba bi owo bia no monko hwa akura yenim maso ana akura yi edi bechem dini etu atopre sabe bechem de kura
sabi eyekuro fun yekọ otufo ko sabi esa aha no obeche nuoma edukroin eyata abekwen ani boboduro asante omredi okonfuko kwa anim a yede ko osa yekọ jamansa yekọ domansa ni nyina no sabi aha beche ase a ne yefre ha bechem no aha ne beche nuoma tie tra ho ama akura busuafuyi sabi nananom wade achamye no atwitwiri form oja kotoko hene he a wokeka sansem hunu no akrai muma de ani kire ana enye no yare kunini fumu afiya ntono kire sati ni tru kwa wade abamu no mama afiya nto akwara no dabi na yamfan sati sample profokasem se obi obeye bibia no wadi asua nyansa enne na na do adawroma wasemra wasin na kura ntenta no onkota so no wa wanka asem papa e betu ya fa court abraye ye nguru ba bi owo mun ko ahwe no ato dia de kura mun pio na ti court na mun de na be fie fura mo fina fie so a mo ma de ani aja ani tire ani enya akure yi tanano o meta na chi no tichu o me ha akure ya chi nananom bia ha chire nananom omu nyina aka ho bi omu tirisu ne yagu nsai ya di dwampa otu adua mama nananom monye na akora yi monko ahwe no bia ya de ani aduro ani ya de ma no ya de fumu ka no ho o me ka ho nyina no a omu ya akora de aduum no omu nyina aka ho bi afi nto omu eto omu so omu ne dadem say ya wura dini ya money dini kwa enka se hu o be bo se dini dini aka se hu ami ya tira ho ya se nye yi na nanom ya sira mo obi nton san hia de busuafu atafu nyina nkwa so akoda ya wo ya sei enya ni kire ya kwa bonu fo ya bo obi a wo ya akoda ya chi a wo ya se bia no sabe obi nton san hia de busuafu mama san nipa ni nyina no enya ni kire ya ye ntimonka ye mu se bi mu ya se okobre me kwa so no mo fa no I got in my hand. Hey, amamani amani nyina na samre egusuru etwagu no abrante a okasati aye bechi mahene ne asante hene no eno ho enti na panyifo ayesa amamani amani omuje bibia de sempanyifo sa sempanyifo enini ede samre ye moja utwa ye ede ma na nanu magosom no ana samre wojutwa ede egu kwanim ni nyina aya amamre ene amane a woye sempanyifo aka nyina ne se nanu ma afi ento eye opanyin anasa abrante a wotimi edidi nana asante hene nana otumfo osetutu ababio a otosuminu no tisambe de na chese amamre ane amane ena etwago ne beche mahene enso eka ho beche mahene enso eka ho entabusiafo sambe de na chese sene amamre ne amane tibia no ena ekoso no etinam ana wotutu egukwa anim no samre de nam anase moja utwaye ana samre woguso na wotutu gukwa anim ni nyina ene se eye abante ne nsemo kaye erifa otumfo wosetutu ababi autosuminu ho ane beche mahima ho no sabia kusabia nya da ntwaye ntisamre de mpanyifo so montrase anye kom etino eduabo ene nsego so mugubia de wonagu pia tamamre ene amane ena samre etwa egu no nabi estate kasati a opemso to kasati a opemso no ye fa no ye nime bo free na nan so kosi ai egu hunsa ye wo wa no saka sese ofri bechem e ya so afọ mo achichem chidomfiem obobo din bi omami din etina mo trase ne sabe ne abrewa ene omahere ana dwapo dwamna se wo to suminu ene bechem mahere na nafo so dwabo to suminu ama ye chiai ne nhyiamu no ehu se da bi ya ntra ho masa abrantie no ofufu na ye kwaye fufu na ye kwaye anti se basa ka sebe bo no wan wo no wan
Mirika ka wo fa ma me kwa wo kana se wo fa ntoma na se ba kasa tu opeme so na tu ne na no mo se be e won chen na se tu be bi otosumi no yewura prekope anunti na nem ko share ne se amamne bia ese e fata no ese yeye sa amamne ne sebe abrewa tia de ono ne ba no enti ono ne e tia me anya amamne na ne sei osi da bi ono ne hyemu kase ene duai amamne bia ese e fata bia na na monye kanse so tia se ene sa amamne se ekoso tie na ye ni di na o se ba bie obi o se ne tia ono no sebe wu sebe so e ka ono nko ne be chem empuntu ahwehwe ye kan ko ahwehwe ono wompe ope sebe ni de ode ba nsa temdi Onyankopon bo nipa se omra no ye wo sebe ohene no na paniti ase nyo bi na be wiase obede hene enyo bi na be wiase obede sofo enyo bi na be wiase obede chicha obi Onyankopon na tade ode ma no ti atade ode Onyankopon ne ma nipa bia no ode amana se onfam na me adwuma onfam na mo ni krom enti e be se obi biara o ti asemi ya bro wane ne ba ko kasetia ne na osuru che kasetia no se da bi eno de ne na no wo mo eno ti amfa sata ne de du no ehwo asem yaka ti se ne mu se amamne bi koso a open so ya ne na so free betem ya no kasetia amana trasa trande ya trama se bi ewura fe bu se ya be se be asem na koka ne de kasebe ya bro wa kasetia kache etia ese kache ese ya akwa de sebe ojanan egu se so a ya pepa ne ahohoro ne sebe wa se tra nti ya tra ho ne free asem na koka enu tire sa brei ene awiei ye gira ho a ye amamre hu se amamre ho ara amamre ti ase ye wa metulu ma me na mabuchi ahụ no na uchi ya betoe tire ye na de mase na minke hono moye minim se ya bro ha so beka bi so dia na da roma abro wa se odo jama cha me sa pepe François akora na ye ne de enne amamra ya ye no minim se ya nyina na no machinyi nanso ye nim se beduru safi nkwa wie ye de na nanom akasa ama bibia si o be ka sa tia santima awurade a na kwa so kankane aya ase ye ntia se man ka santia santima awura eno nti asantima awura o ka sa tia no nti na ne ye amamre ye amamre ama obia wiase nyina hunu se asantima awura ye nka santia no ya ka o ka sa tia santima awura na tia so aso kankane aya ase nti akora no ne ho amamre ntenta no okotra so ka sa no e ho amamre ne ye ne ne no nananom ya da mase na abusuafo mo amde mani akwakohwe bi na nke yenim se mpanifo da ne da wo mo de wo mo ababuo na atwitwa eje wo mo ho anaso mo de ababuo na tete eye wo mo emofa yenim se yesese wo ba eja wo nan eja ne nan bu wo nan so a ye pepa na emom yentwa na eba ne sen na sese de atwini Jonas de yi de ya afa kokobo mom amfa amano na ayese asotwi mom na ye de eto eye ne so ne enumi mom na ye di edi eye ne chene no dodo na ekase odo sese eye no kre wankasa ye na wakasa ede atia even otumfo ene na pamfo krampo na AAC ene wose empanifo anana nanom efa eye ensem no ede ekwa ana to the sense wo mo ebru ni na mpo eye wo mo ena na ye wo mo ede hia ntisei ene wo mo ebeye na no amadodo na so hu ne se de wo mo eye ne eye esanse se de ahemfo ne kan se ebesete as an example na se scapegoat ede ama afofo se de be ya wo mo ma wo ma no entia ana entra ahemfo na ebusuafo ohwe anamonto wo mo etu ede efa twini Jonas ne nsama wo kan yeyi ewade na betimi akade afo na ususu se yeyi nua bemei wom tutu eye mika embu ne bata emfa mano ne ememe piemu ewo omanga na emu ne ne won hwehwa ahemfo ye kira kwan na won fa jatoa enkonkoma wo mo se de esem na efata ana wade nche bia no ubetimi ede aba abetu edwa ewo tumagin comment section na ebiem so like videos na share all the social media platform eso na medimo AC and midi ene equia sikapa that's ne yebasane di ehia ebi makram